ame ena adane atui na ne doti ye na se ne nam so amenne Nyansapo ya ba bepi hanom a ye be fa amamre ne amane so na afi ya kyekere mu ne eko ene ne ba enya asempetwa ne mamma ne bi ena wono asam wo nan a amamre ne amane sefata so mo dan di ewe yi yase no wono dan ye we eye bechem Hemaa ono so ede nanim nyam ede aba bete ekira enye asempetwa wa ha sa wo hwe oba panyi Afia Hemaa ene wadane ato ne de dom efiri benchim anase echichi ni menchen aba bebum wa ha oba yie ye wonu base mfinsia wo ha ene miensa echinie a chese century said yebuni kanu no twam amemfinsia miensa kra aba beto so otwedi amponyame ye na dom ema wo emma mako nkono ye pa ntam dia na esi edu anesa ana enye asem keto akra na said ye kanu no ena ne eja ewo obayi eye ohene nana amasewa ana ofi amwaman shatuma nwabyeja sa enso ena eja eye opanyini kwabena boaten ono sufri Asamponhene na de ko ba ye nie ohene ba kwadwo adufo a wodi kan a oya Asamponhene won wode ne baba ye fele se ohene nana amasewa na enkane woye oba panyi ewo Hemaa wono wode ne ma opanyini fense kwabena boaten ma no eware na eno ena kwabena boaten ne ohene nana amasewa yi ebewo eba ye friend se nana Afia Hemaa eba ba akope sa mesa wo hwa Asamponhene wona ote apaka mu a wode asa na woda amamredi woka mane bi ho enti ema remfi wo hono enani abri ye panti behwe sa aban bono egun kom ne che yede meko adekoko ade atuam ena afi habamono so etuatuam a ne nyina eye enibre esanse ne na prekope ena edafom ya enye asempetwa enti mu yenhye ne so ye pa wo hene ba owusu kokko wono ne Asamponhene no won na sese woda amamre edi ewo kono enu nti sade na meka no no jense mpanyimfo mienu ene wo nana Afia Hemaa oye baba akope anase no mudi ne baba akope nanso twedi ampon eye nadom sade medical kan ema nana Afia Hemaa etimi boboden ema wowo ema mako enkono ye pa ntam dia ayesi edua nkasa anesa na wo hwe oba panyini Afia Hemaa meka ya ne nua prekope ene opunso Otumfuo osei tutu no toso mienu enese okrowe ene obrawe nwoma so a otisikadwa so na abakwasem tie mu se onu mpo boai eye Otumfuo osei tutu ne ntiti yemu a wo hwe no ebua ne bipa enye asem ketwa manu gusu Amerika oba panyini abakwasem sabe so hwa busumuru anin edin atwema kokoben hene ono so kama no ho ena nani abra afina berma wasi dwuma ono so eba wo chiachia enya asem ketwa we de ka bodi dia chemra na owusu kokko Asamponhene ono so eno no ewo hono mo enu nti yenko yanim na afi yentoa so se de medical Akan no na chese enye asem ketwa kra nana Afia Hemaa ebo modern a jese no mofra bremu no obo adwuma so na wo ye adwuma emu odin yi pa na eno ena ne ono ane papa opanyini kwabena boaten edene ma aware nana kwabena owusu a odi kan ya na oye titire mu hene wode ne ema aware eno na nyame ebo aworo mu a sebe wanye wono abro ema wono mu ema mako nkono a ye pa ntemu a wono eye bi na sebe medical kan obiri ni mo jeni yi pa enu ntie no esienchem ena no wofa ema na asase na asase yantama wode ma no no obeya amana na hokwa emu ema mfin chechere ene anansintunuma yemu obiri ni mo jeni doya wode ye kua dua nuane no bai wo so a na eno ena na wode som abusunya enye asem keto akra
for Sami na yese wahene ba owusu kokko Asamponhene wono na osi efi na pakema wo chiache nti yeguso abakwasam na ena yede etunu jana Sami sawtwa Kantankrakyi Otumfuo chiame no wono ena musi twabaye Arifo se mo hwe wahine oti apaka mu nso aye nana ageni mboate moaman anase amoaman hene wono ena ho ena oba panyini yi wono mu krom pe ho ena wahine ifira wa be ya wono nso ba ba chiate ti se de meka na nuano ma no ena wono etro abese no a akwaya areho sempa ndi se wo hwa na chese atapanyini atakakra hana a chese dodo na frense ya nyako afi ama adwoa abena brefi nana kwakupuku wahine ba owusu kokwa medical body ndade afọ Kantankrakyi wonu nyina eye enuanom a eleyi ne ma no nwotwe ena etia ase tinkwamu a emu beenu ena chese wonu ato anananom ewo ense do na sede na medi kan ne kan wono obayi osa ekotonfo su ewo central market ye UAC na obere ni mojani echire kra wo ba ya osa beton bag ya yidi tukwanye ebi enso ewo honoma ne enya asempetwa ni nyine mu no osa eye obia na nani bri nyameso yipa na odo nyame a na omfa ne nyameso eni agrokra ti betani church e wo Kantankrakyi no na osom yipa Ayefo nana ageni mboate amoamanhene na wasi a wo chiacha na ajesenya asempetwa musunu enim eji atwoma kokobenhene o no bi saa nso na hene ba wusu kokko Asamponhene ono nso ewo ho afọ Kantankrakyi na Otumfuo chiame na wachia lisisi na wo kono enti na jese eno nso eho asem a enye asempetwa kra se wohwe oba panyina abakwasema America nam adwumaden a na wo bontini eso ani ema ne wofa wahine ba mensa bonsu hiahene osama na sase ewo mankesima ewo ahafodade so aba eno nso de wo ba panyini wode yekuku fuo kakraka ana na Afia Hemaa na yese wo bere ni moja ani yipa enye asempetwa ebra na oba ya obene ne wo fe betra ye no no sede kronto na enye bere makoku bia nkwa ene Otumfuo Asantehene nkwa na ne nuanom bi pi ka ho ana ono nso bere ni moja ani a
wɔhwɛ wɔn mu a ɛne yie wadane ato a akɔyɛ awerɛhosɛm paa ɛwɔ hɔ nom ɛno nti asɔre mu no wɔsom ya ɛma na ɛno nso asɔfoɔ ne emu mpanyinfoɔ na ɛyɛ wɔn mu ɛni so yie paa ɛnɛ ɔpanyini anaasɛ ɔbaa panyini ɛna wadane ato a yɛka n'asɛm yi wɔsom ya ma ɛkɔduru anim mpo no onya ɛyɛ akonnwa a na ɔyɛ ɔbaa panyini prɛko pɛ ɛwɔ ekuro baako so a yɛde ɛma no a na ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa abakwasɛm ekyiri mu a na ɛno kwalodie ɛne sɛdeɛ na osisiesie efie nsɛm no ntie no na eduru deɛ de na mmarima kentena nwampo ɛba ne nan so na wɔn mo ba ɛba bɛgye efutuo ɛde firi ne hɔ ɛnam sɛ deɛ ɔbɛka biara no ɛyɛ adeɛ a na kyɛ sɛ ɛsɔ ani na ɛbɛm ofiri ɛkoɔ ɛna abusua no mu a na ɛkoɔ na abusua no wɔn mo mfa ne ɛni agorɔ koraa ɛnam saa no so ama mene mo ɛkasa yie ɛnam Otumfuo ɔsɛ tutu ɔtɔ so mmienu ɛne anuanom bi so ama wɔn nso atwerɛ deɛ kan sɛ tribute a ansɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ wɔn mo anhyia ɔbɛyɛ ya na nka bi ɛnɛ yi ka ehu sɛ deɛ wɔn asi ehu wɔn mu san sɛ ɔyɛ obi a na onim de na wɔdɔ ne nuanom na ɔbrɛ no ho na wɔde maa wɔn nti ɛnɛ wadane ato yi adeɛ atɔ wɔn ani a Otumfuo ɛna hyɛ wɔn mo ɛma ɛmɛ gyina mu a wɔn mo ɛde ɛbaeɛ ohwɛ a titire mu hene wɔn nso na abɔkɔ bi mu odi bi abɔ ne ti a odi ɛdɔm mu a wɔn mo ɛkyeakyea anuanom a atwa ahyia wɔ hɔ ya ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti sɛdeɛ na meka no ɛnyɛ yie sɛ ɔhwɛ a ɛma edu a yɛ pantam a wɔwɔ wɔn mo no emu wɔtwe ɛna nyame adaroma wɔn mo ɛte akyeakyefo asase so a beenu pɛ ɛna wɔn mo ato anan mo ɛwɔ nsia do a wɔn nyinaa ɛwɔ ɛyi ase a yɛhwɛ ama nneɛma akɔnkan tete mu hene ɛna yɛsɛ atwa no aba no saa ne sɛ ɔhwɛ wei ne deɛ a yɛdi kaaka sɛ anuanom ɛna ɔmo ato santena wɔn mo ɛwɔ hɔ no ayɛfoɔ saa ne sɛ ɔhwɛ a nana nsu ase opoku agyeman ɔtɔ so mmienu Otumfuo kyea mepɛni paa ɔno ɛna wɔn nso adu dwom a ɔkyeakyea yi ahai de twa bɛpa a sɛ ɔkae ne ho sɛ yɛaka akyerɛ mo sɛ ɛyɛ ne mmaa no wɔn ɛna wɔn ato santene a wɔn tekete so ɛsam wɔn nan no saa na Asante ayi dwo no no amammerem ne amane no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ wɔ Otumfuo kyea mepɛni no ɔno ɛna ɔduru hɔ a wɔkyeakyea nana nsuase opoku agyeman a ɔtɔ so mmienu ɛmaremfi Otumfuo kyea me panyin no nti fato tim ya kopie baabi a na yɛka sɛ Otumfuo kyea me no panyin din de sɛ ya ɛmaremfi sɛ ne din ɛne nana nsuase opoku agyeman a ɔtɔ so mmienu agyeman ɔkɔgye ne man agyeman ɔpamboɔ ɔno ɛno no anuanom na fekuo no wɔn mo fa no wadura ɔde nsa ɛto nsɛm a wɔkyeakyea
Ayefo se mo hwe esen a aba bedri a na chese Achempemhene wohene ba edusipuku ono ena wayiniti e wodwumadi yase a afei ena wode nani onyam beta akiri Otumfuo achi amehene no ena wadi ka abeje na konwa dada no wohene ba edusipuku Achempemhene ono ena bermei wayiniti a wo beyi afei ena wono nso edwudwumadi nase a wo beboa ama oba panyini Afia Hemaa idoti yi no ene kama na bibia akoko kan afei ena wahene ba edusipuku Achempemhene wadru baabi amama no etie Asamponhene Kantankrakyi ejenim obusumuru enim ejen baabi a wo motete etie na afei ena wadru won mo a woba na ja wacha won mo na wama wo mo eya akọ ewo no ayefo no ohene ba edusipuku no abechem man Hemaa ena wo se wodru ni nchen a ohene ba edusipuku echia no ewo hododo sabe se wo hwa katachie bu abasa no na edubofo kwa wototo mienu Otumfuo jase hene ono eni twaba we eye asabe akurufo mu hene na no se kufi no ono na ono nso wotwam a wo kono no enchia na eni egusu
ayefo se wohwe anache se eno no aye oba panyi Afia Hemaa ne dot yi no samedie de da yekoso ya ani piti empanyimfo asori a na chese yetu apo ne sa afi aha ena na dwumadi ni yede ne besi samni ya nchiniye aman muso na nanom asori no mamu muso ndie na sa ha ena yede dwumadi ni na yede ebesi aye Nyansapo isane ne badwemba tikoso ana hye na like ne jawa dwenkyere enso fato efa emaye yede musia ya ye ne kejebi emamu nyina mu ene hwe medin ene abusu apani owusu aduoni